Na ɛnkyɛɛ pii na aberanteɛ baako a yɛfrɛ no Francis a ɔno no adwuma a ɔyɛ ara ne sɛ akakaduro na ɔdua. Na wohwɛ Atwoma-Atrabu mu a, adwuma a adehyeɛ wɔ hɔ no wɔyɛ no kɛse paa yɛ akakaduro dua. Na sɛdeɛ yɛn nyinaa nim sɛ akakaduro dua deɛ ɛyɛ kuadwuma na kuadwuma nso no ne yɛ nna fam. Na mmom adeɛ baako a akɔ akɔha adwene paa wɔ wɔn akakaduro no dua mu ne sɛ, Wɔn dua na sɛ akakaduro no bɔ na wɔbɛtu akɔ na wɔanya mfaso kakra no a, na kyerɛ sɛ akorɔmfoɔ akɔte asi akyiri. Ɛnneɛ anadwo dasuo no, seesei a me mete me fie a me ne wo kasa TV soɔ yi anaa radio so yi, kɔhwɛ yi, amanfoɔ ate asi mu a kyerɛ sɛ wɔtu fa akyire ara ne sɛ wɔtu fa akyire. Ɔno tu a na kyerɛ sɛ wakɔ akɔ akɔtɔn. Nti kyerɛ sɛ Owura Francis ne deɛ mu na kyerɛ sɛ ɔwɔ fie ara na ɔse no sɛdeɛ nkurɔfoɔ nansa yi wɔn di wɔn nya ɛfa nnoɔma kakaduro a wɔn adua no ho wɔbɛkɔ na obi akɔ akɔtu nti ɛneɛ anadwo ahomakye dɔnkoro ɛrekɔ nnɔnmienu ɛna kyerɛ sɛ ɔyɛɛ n'adwene sɛ no ɔbɛto afa afuom hɔ anadwo no a yɛadeda da no o na ɔno te sii mu ɔkɔeɛ a Biribi nti, aberanteɛ, memfa ne din nto dwa, aberanteɛ a ɔno nso anya mfie 30, 30 years, kyerɛ sɛ ɔno nso ate asi mu a akekaduro no nyɛ ne deɛ o, ɛna kyerɛ sɛ ɔretu ara ne sɛ ɔretuo, ɔretu ara ne sɛ ɔretuo. Nti ɔkɔeɛ no a ɔhuu aberanteɛ no, na aberanteɛ no, wohu sɛ akekaduro no yɛwɔ ɛɛ sekan bi a yɛde tuo. Nti Owura Francis na ɔno akekaduro no yɛ ne dea no, Ɔno yɛ sɛ no ɔbɛto aberanteɛ, na aberanteɛ a mereka n'asɛm yi no, ɛɛ nhwehwɛmu koraa kyerɛ sɛ ɔkɔɔ fie ase baeɛ koraa nkyɛɛ pii. Na kyerɛ sɛ ɛɛ korɔno adwuma no sɛbisɛbi o, ɛno na it is alleged sɛ ɔyɛ. Nti no ɛbaa no saa na kyerɛ sɛ wɔne aberanteɛ no ntam no akɔ akɔyɛ ɛɛ korɔnfoɔ a wɔwie obi adeɛ ne me adeɛ no yɛ me dea no. Nti yɛnkɔ mmra yɛnkɔ mmra na ɔmaa sekan no so. Owura Francis no a akaduro yɛ ne dea no, ɛnneɛ ne nsa ɛɛ ne n'abasa kɔn no, deɛ fala ɛɛ yɛn nsa. Baabi a baabi a yɛde watch ne bɔ no. Yɛde watch ne bɔ no, ɔmaa sekan no so na ta na ate na kyerɛ sɛ ɛda fam sei kokora Ei! a ɛrewosoɔ. Mekyerɛ sɛ saa anadwo no o, na aberanteɛ no a kyerɛ sɛ korɔmfoɔ no, ɔno de mmirika koko ne so ɔde mmirika nwaa efiri afuom wɔ ne nsa ho mogya o nyinaa na ɔde aba abɛhyɛ efie hɔ. Nti ade kyee anɔpa no, ɛna wɔte sɛ aberanteɛ no hyɛ dɛm hɔ a ɔrepene, Ei, me nsa o, me nsa o, me nsa o. Wɔrekɔ saa a, saa ne nsa baako yɛate afiri soɔ. Awurade Nyankopɔn. Na hwan na ate wo nsa yi a, ɔno a, ɔno a yɛtee ne nsa no, ɔnhunu nipa korɔ ɔtee ne nsa no. Adeɛ baako no, ɔnhunu nipa korɔ ɔtee ne nsa no. A polisifoɔ susu sɛ, ɛɛ, ɛnam sɛ, ɛɛ, Owura Francis n'afuo mu na adeɛ no siiɛ nti, ɛna polisifoɔ ɛtumi kɔ kɔfaa ɛyɛ Owura Francis a wɔde Aberanteɛ yi a kyerɛ sɛ wanya mfeɛ 30, 30 years, a ɔmpɛ berɛ bi mmɔ nanso ɔse korɔno na ɔbɛyɛ no a ne nsa ateɛ no, wɔn kukuu no too aboboyaa mu na wɔn kɔeɛ afuom hɔ kɔfaa ne nsa no a yɛtwa too afuom hɔ no, wɔn kafa, wɔn kɔka, wɔn kɔfa kaa ho a wɔn ano wɔn ano ɛne kɔmfoɔ anɔkye a aberanteɛ bi ne ɔka sɛ ne nsa ayɛ sini ɔwɔ kɔmfoɔ anɔkye ɛna Owura Francis nso ɛfie ano. Ɔwɔ Atwoma Tabuom polisifoɔ hɔ a wɔrehwɛ sɛ wɔbɛboa ama nhwehwɛmu mapa akɔ so. Na ma memfa nto dwa sɛ Committee Chairman a ɔwɔ mpɔtam hɔ a ɛyɛ Owura Kwadwo Amankwaa, me na berɛ a menyaa akwanya a me ne no di nkɔmmɔ na ɔkyerɛ mu sɛ saa adeɛ yi nyɛ adeɛ a Wei ne bere a edi kan a eyi sii. Akakaduro a wɔdua no, wɔdua a wɔnnya so mfasoɔ biara. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ, wɔbɛbɔ ho ka ara, ɛbɛduru bere a wɔkɔtuo na wɔn nso anya so mfasoɔ, wɔbɛkɔ no, na kyerɛ sɛ, ɛɛ, obi akɔ akɔsi akyiri, kyerɛ sɛ, ɔno ɔmpɛ adwuma nyɛ. Obi adwuma no a wayɛ no, ɛnneɛ sɛ day time koraa na ɔkɔtu koraa anka ɛnyɛ ya. Anadwo dasuom no a wo wada no, na ɔno akɔsi w'akyi. Na wo w'adwuma a woayɛ a wobɛnya ho mfasoɔ kakra no, na kyerɛ sɛ wakɔ akɔsi akyire atu ne nyinaa de akɔ akɔtɔ ɔboɔ fofoofo ɛsiane sɛ wammrɛ nea ɔnyaeɛ nti. Nti ɛno nyinaa ka ho bi na ama sisi ano atwema traboɔ mu. Sisi ano ɛɛ mɛfa sɛ adehyeɛ wɔ hɔ nso akura wiwiri kakra. Sisi a mo a wɔn nyinaa ani ada hɔ. Sisi a nea asie no, ɛɛ sɛ woyɛ korɔmfoɔ na sɛ wonenam atwomɔtrabuo mu na sɛ wobɛkɔ akɔwie akekaduro deɛ a, ɛnneɛ wɔkye wo a, wei deɛ ne nsa na ateɛ. Na sɛ wɔkye wo deɛ a, ebia na wo deɛ wo ti bɛte afiri soɔ. Wo ti na ɛbɛte afiri soɔ. Nti no, me nua, sɛ wobisaa me a, ɛɛ, na nea asi wɔ Atwoma Trabuom no no, a ɛwɔ Atwoma kwan ho mansini wɔ Asante mantam mu. Akakaduro nti, aberanteɛ a wanya mfeɛ 30, ɔmpɛ adwuma nyɛ, ne nsa ate sɛ tei ama Owura Francis Akakaduro no ɛyɛ ne dea no nso, ɔno nso akɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ wɔ apolisifoɔ nsam. Na wadaroma o, kyerɛ me mu kakra. Ɔkɔkyee no anadwo anaa ɔkyee no awia? Anaasɛ ɛyɛ dɛn na onyaa no a ne nsa no baabi a yɛde wɔɔkye no bɔ no, otumi te firi hɔ sa? Ɔde ne to, ɔde ne nsa no too hɔ na etwaeɛ anaasɛ ɔredɔɔgye no, ɔtooeɛ na etwaeɛ tee saa anaa? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ab, ɛɛ, Owura Francis no deɛ, sɛ ɔno, wada, ɔno na afuo no yɛ ne deɛ, nti wada, nti anadwo dasuo mu no, ɛɛ, ɛnam sɛ wɔatete sɛ nkurɔfoɔ kɔ wɔn akakadurofoɔ mu nkɔtu no anadwo nti, ɛbɔɔ one no, ahomakye one na ɔsɔreeɛ na ɔse no, ɔrekɔ afuo mu hɔ, ɔrekɔ afuo mu hɔ akɔ akɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so, anadwo no, ahomakye no o, na ɔno no kɔeɛ, ɔkɔeɛ no, na aberanteɛ no butu afuo no mu a wɔretwa, wɔretu akakaduro no. Wahu, wɔretu akakaduro no nti, apereapere sɛ asɛ wakɔhyia korɔmfoɔ na ɔpɛ sɛ ɔbo no no. Na ɔno nso no, akakaduro no, sika, yɛde sekan bi na etuo, tenten ayɛ akɔyɛ sɛ langalanga bi saa no, ɛno na wɔde tuo. Gyaa no hɔ baa fie. Ɛɛ, wotumi hu sɛ, wohu sɛ akɔyɛ sɛ mogyahye adeɛ no. Wohwɛ ne nsa no a, video no a mede baeɛ no, ne nsa no, nifa no nso na yɛteeɛ no o. Ae, nifa no a. Nifa no, ae, nifa no na yɛateɛ no. Deɛ ɔde didi no. Right hand no, deɛ ɔde didi no na yɛateɛ no. Mehu sɛ ɛtee saa no, sɛ wɔntumi nnyina afuo mu hɔ, na wɔde mmirika, ahomakye bɛyɛ sɛ tuu no, wɔyɛɛ nyaw na ɔbɛhyɛɛ ne dan mu. Nti wɔn a wɔne wɔn wɔ fie hɔ no na wɔte sɛ asɛ obi repene, ɔpene wɔ dɛm hɔ saa, mm, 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 mm. Nna kyerɛ sɛ wɔkɔ bio a, saa opa bi na ne nsa nifa ate afiri soɔ. Nti wɔhwehwɛɛ mu no a, na kyerɛ sɛ wɔakɔte ne nsa wɔ obi akekaduro afuo mu, na wɔde no sii aboboyaa mu, na wɔde no kɔeɛ, wɔkɔfaa nsa no kaa ho a, wɔde no bɛsen kɔɔ Gyii. Na na a na obi a na ɔwɔ na hɔ. na aha o wadarom deɛ ɛyɛ me sere koraa ne sɛ wose time a wɔn tee sɛ ɔde mm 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 na wɔn kɔ busaa no sɛ adɛn a wɔn sɛ ne nsa no wɔn no na ɔno no ntumi nkyerɛ baabi a ne nsa no wɔ anaa. Dabi sɛ ɔno no deɛ. Na yɛkyee wo. Nti wɔbisaa no sɛ, Ɛdeɛn na ɛsii yi a? Hwan na ɛyɛɛ no saa? Ɔno, ɔntumi nka nnipa korɔ. Ɔnhunu. Na mmom, wei no, Francis no a yɛakɔkye no no, ɔno n'afuom na adeɛ no siiɛ nti no, ɛna polisifoɔ no akɔkye no a wɔsusu sɛ ɔno na ɔbɛtumi aboa ma nhwehwɛmu akɔ soɔ. Me Na question ɔno ankasa a yɛtee ne nsa no deɛ, ɔno ɔntumi nkyerɛ sɛ ebia asumasi wei, nti wei na ate ne nsa afiri soɔ. Na sɛnea adeɛ no si, wohu sɛ na adeɛ nkyee, ɛyɛ ahomakye asɛm. Nti no, ɛɛ, sɛ obehu nipa korɔkorɔ ebi a na ɛɛ ɛbɛyɛ den. But sɛ ebi ohu sɛ asumasi afuo no na mabɛgyina metu a, sɛ na onim afuo no dada na ɔkɔgyina mu na ɔtu deɛ, ɛnna ebi obetumi akyerɛ sɛ okay, asumasi afuo wei na me target sɛ mekɔ mu ampa, mekɔgyina mu a, ne wura no abɛto me a wate me nsa afiri soɔ. Na Na ɛdeɛ ɛnyɛ hwan saa deɛ a, Na ɛneɛ hwan na ɛkɔbɔɔ apolisifoɔ amaneɛ sɛ obi nsa ate da ha yi? Sɛ. Foɔ no sɛ, Mepakyɛw, me saa anadwo two o'clock no na mada. Menkɔ afuo mu hɔ. Nti mommusa nsasini wura no sɛ ɔkɔɔ hen na ohuu me sɛ me na meretwa ne nsa no. Because evidence biara nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ me na metwaa wo nsa no. Ɛɛ sisi a deɛ ɛɛ ɛna ɛɛ apolisifoɔ no aba mu no nti ebi a na ɛɛ polisifoɔ nhwɛ mu yɛ bammɔ ho nsɛm nti ebi a na yɛkɔ yɛn anim no polisifoɔ no ɛde nhyehyɛeɛ pa bɛgu akwan mu na nea owura Francis no wɔn agyaa no na ɛɛ wɔn de wɔn ani ato fam na wɔn ahwɛ asɛm no mu yie because sisi a no Francis na wɔn akɔkyɛn no ama asɛm no ɛɛ ne ka akɔ akɔyɛ biribi. Polisfoɔ no nso suu sɛ ɔno na ɛreboa ama yɛayɛ nhwehwɛmu. Wɔn deɛ wɔnyɛ no hwee na mmom wɔreboa ama yɛayɛ nhwehwɛmu. Ɛsiane sɛ nipa no a watwa owura no nsa no, ɛwɔ sɛ yɛhu no. Ɛna owura no nso a wakɔwia akakaduro ama no nsateɛ no, ɔno nso a deɛ yɛahu no a ɔda ɛɛ gyii. Nti ɔno deɛ kwan biara so no yɛahu nipa korɔ. But obi a wɔtwaa ne nsa no firi soɔ no, ɔno na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ no a Owura Francis no ɛrebɛboa ama yɛahwɛ nipa korɔ. Ɛɛ, nti me deɛ me ne Owura Francis deɛ a, Nka mɛka akyerɛ apolisifoɔ no sɛ me no mente obiara nsa. Memfaa sekan na me anadwo 2 o'clock koraa no yɛnnua akakaduro ɛna yɛntu akakaduro 2 o'clock. Nti mummusa nipa no a ɔda hɔ no sɛ deɛ ɔkɔyɛɛ wɔ hɔ ɛne nipa ohuu noɔ no, ɔmmɔ ne din. Ɔba na ɔse me Francis ɛna metoeɛ a, na afei mabɛkyerɛkyerɛ mu ade korɔ nti a ebi a mesɔre ahomakye a ebi a mo nso sei na wadaworo mo. Wɔn hyɛ aseɛ wɔn wiawia nkurɔfoɔ akekaduro no nti polisifoɔ nya complain biara sɛ wɔn wiawia nkurɔfoɔ akekaduro a, afei deɛ a yɛwia yɛ a yɛte obi nsa deɛ, wɔn atumi aduadua mu ara akɔ akɔpɛ suspect a ɔreboa for investigations ne interrogations no. Asɛm a wɔabisa no yɛ asɛm paa. Na Atwoma Trabuom hɔ no, metaa kɔ hɔ paa. Na ɛyɛ a sɛ ɛhɔ no adwuma a wɔyɛ ayɛ akakaduro dua, ɛsiane sɛ wɔn asase na ɛwɔ hɔ no ɛboa ɛtumi akakaduro no paa. Nti no wohwɛ maamefoɔ, ɔpafoɔ a ɛwɔ kurom hɔ no deɛ a, akakaduro na wɔn dua no kɛseɛ. Na wɔn haw kɛseɛ paa ne sɛ wɔn adua akakaduro no, akakaduro no abɔ no, wɔn bɛtuo no, wɔn bɛkɔ na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛsi akyire ayɛ wɔn doso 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 doso. Berɛ a wabrɛ, efuo a wadɔ, aduro a watɔ, ne nyinaa akɔ akɔyɛ kwa. Na wɔn abɔ ho dawuro ara ka ho asɛm ara te sɛ wɔn ka na polisifoɔ so wɔn bɛba, wɔn ka assembly no so wɔn de nhyɛn bɛgu akwan mu. Adwuma nso a wɔn yɛ ayɛ akekaduro dua. Nti wei no, nea asie no, ama confirmation bi aba sɛ ampa na ɛkyerɛ sɛ akekaduro no a akuafoɔ no mu dua no ɛka mu sɛ nkurɔfoɔ wie mu akekaduro na ɛsɛ yɛ nokorɛ. Sɛ ɛnyɛ nokorɛ a, sɛ nka wei nka nsi. Nti ɛno bɛtumi ama wɔn ani ada hɔ. Na polisifoɔ no nso, ɛnyɛ sɛ wɔn ntee na sɛ assembly man wɔ kurom hɔ, MCE Atwoma Kwan Nwoma Mansin Nkrakyɛ, sɛ ɔno nso wɔ hɔ. Wɔn nyinaa wɔ hɔ, police command na wɔn nyinaa, divisional police command, sɛ wɔn nyinaa ɛwɔ hɔ a kyerɛ sɛ wɔn hwɛ hɔ, wɔn patrol hɔ. Nanso wɔn akekaduafoɔ no deɛ, wɔn bɛyɛ deɛ ɛkɔ patrol no, wɔn aka wɔn aka. Ɛnyɛ sɛ ebi a wɔn nim, wɔn yɛ aware, nanso nea esie no ɛde confirmation no aba sɛ ampa sɛ akekaduro no nkurɔfoɔ kɔtu no anadwo ɛberɛ a wɔn nni. Ɛnti sɛ no Owura Francis no, yɛama no bail anaasɛ ɔda so ɛwɔ ɛyɛ police custody? Sisi a mene kasa deɛ, ɔda so wɔ police custody a ɔreboa nhwehwɛmu. Na kyerɛ sɛ ɔda mu? Ɔda mu. Ɛyɛ aha yɛ radio so ayi bere a yɛmfa mpem na wode di akyire ebesi bi ama yɛaso nteɛ. Bakyɛ ɔbantumi nua. Ghana paa, wahu. Abusua, kɔ Facebook na hwɛ ɛyɛ aberanteɛ na ɔmo twaa ne nsa no. Hwɛ aberanteɛ kama, wabɔ ti rasta, ɛne nam wose menyɛ adwuma na mu no deɛ mɛyɛ ne sɛ obi abrɛ apɛ na kakaduro no anadwo 10, 11, 12 na woretu obi akakaduro na wakɔ na sɛ wo nsa ate a, wose me na mafuo bɛn. Nti no yɛ invite wo na by this time meda so da. Awurade Nyankopɔn, Ghana ɛte sɛ wokɔ Aduonya ɛne Adɔeɛ ɛne mpata mu a politicians yi ne asikafoɔ yi atotɔ anantwie akɔ akɔgu hɔ ɛresɛ nkurɔfoɔ no baeɛ. Wɔn sɛ nkurɔfoɔ no baeɛ no, MC yɛ otwa mu, ɔyɛ awɛ deɛ ɔte so yi, ɔyɛ awɛ. Apolisifoɔ a ɛwɔ ɛyɛ Sunyani West ayɛ deɛ wɔn bɛtumi biara, but musuo nka wo na ɔdeɛ kɔto nantwie baako tuo, ɛndeɛ mmara no ne wobɛdi ba. Ɔsɛ afudeɛ no deɛ, mmara no ne aboa no nni. Meanwhile, yɛwɔ mmara a yɛfrɛ no animal astray. Animal astray, yɛn gyaa mmoa ma wɔn nante mantam mantam basaa basaa. Ɛdeɛn na ɛkɔ so yi? Yɛmfa mpem hɔ yi. Nti wo a wotie me a wokɔ wia nneɛma anadwo ɛne kuani a wotie me, fa wei yɛ afutuo. Nti next time nti wofi sɛ ɔkɔto no wɔ hɔ a, ɔbɛma no aba life. Next time wofi sɛ deɛ otie mi so wɔ n'akura ase, saa asɛm wei asi wɔ Atwema, deɛ otie mi wɔ yɛ asan sago bɛsa daadom na kookoofoɔ ne akuafoɔ bere yi a wɔn bere yi na next time ɔkɔtoo physical sɛ wowia ne kookoo anaasɛ wowia ne sɛyi na ɔhwɛ wei a na waka obiara ntie a. Nti next time no ɔbɛma waba live na wakɔ akɔyɛ report akɔbɔ me din mpo sɛ Nana Poku pie si afuom ɛna mekɔɛ. I will not incite. Na sɛ woama ɛ, me me baɛ na wawu da hɔ. Ɛyɛ mafuo. But me mmaa hɔ nnɛ. Me koraa matu kwan. Medi ha. Bɛyɛ na wɔtwe me nsi afuo no mu koraa da. Nti mummusa no. Baabi ɔkɔɔ yɛ a ne nsa ate no, mummusa no. Na Ghana deɛ ahiafoɔ nsɛm a ɛyia. Mpakyɛ show ne yɛ nyinaa yɛ dea. Maadwo ɛ. Hmm. Kuani no wanyɛ adeɛ o. Kuani no. Wanyɛ adeɛ sɛ sɛn. Di nipa dɛm saa. Ɛnyɛ ɔno na di ne dɛm. Na hwan ya. Akwa na ɔda hɔ naa na nim deɛ odi ne dɛm. Mpakyɛ yɛnyɛ saa. Ghana mmara kyerɛ sɛ hmm. sɛ wokye korɔmfo afa no ma aban hmm. fa no ma police. Na ɛna sɛ mmara ne ne nni. Francis nankasa nyi ntum sɛ ɔno na tee ne nsa no o. Ɔse afuo no deɛ yɛ ne dea. Ɛna nsa no a ɔwɔ hɔ no ɛnyɛ ne nsa. Ɛna aberanteɛ no sɛ sɛ ɔntumi nkasa. Nti ɛdɛn na ne nsa no firi so? Ɛmu mu sa nɛ. Afidie afidie dade fidie ntumi nsɔ nipa nsa nte mfiri nso. Ɛɛ mi nso mi nso mfidie wɔ ɛyɛ ɛyi kakadurafuo mu hɔ. Ɛɛ. Nti wanyɛ adeɛ. Ɔnyɛ hwee. Oh. Okay justify yɛ ɔnyɛ adeɛ. Mese. Mhm. Mmara kyerɛ sɛ sɛ wosɔ wokye korɔfo wɔ wo baabi ɔfa wadeɛ wɔ mm. fuom ana wherever. Mm. Fa ne ma aban na aban mmara ne ne. Na me Francis makye. Na ano a. Mm. Ayi Richard Appiah na deɛ yɛbɛtumi aka asi so dua sɛ ɔyɛ wudini. Ɔyɛ wudini. Mm. A yɛkɔhu nipa nam ne ade wɔ ne fridge mu. Mm. Yɛde kɔ aban mu, aban ahwehwɛ mu aa baabi a ɔsɛ ɔhwɛ kɔduru nyinaa ɔhwɛ ne nyinaa kɔduru. Mm. Ama wɔ aban n'ankasa gye atom sɛ mm. ɔyɛ wudini, mm. wɔbu no kumfɔ. Mm. Saa na yɛrehwehwɛ. Na na ofi sɛ yɛkye Richard Appiah wɔ hɔ yi. Mm. Na nka ntumi mmɔ no nko no wɔ eh, abisim hɔ. Na me se, na me no, maka kyerɛ sɛ me na metwaa ne nsa no. Na wode dwo wie abra na yɛntoa so. Abusua case number 2. Mede wokɔ ɛyɛ ɔdomase. Na nsɛn sɛ ɔbɛka yi a ɛyɛ drɔbo aha gɔɔso man hemaa ɛde ɛyɛ nkra bi baa sɛ sɛdeɛ prageafoɔ no binom ɛsi ɛha mmaayɛ adwene wɔ gɔɔso no nyɛ asɛm ketewa. Deɛ yɛfrɛ no Deuteronomy no. nyɛ asɛm ketewa. Na nteɛ a manya wɔ ɛyɛ ɔdom ase ɛkyerɛ sɛ deɛ gɔɔso man hemaa ɛde to edwa no mesusu sɛ ebi ɛrekɔ so ɛwɔ ɔdom ase ne mpata mu. Na wei deɛ nteɛ a manya kyerɛ sɛ Aberanteɛ bi a ɔtwi pragea. Wakɔ akɔkye akwadaa a ɔnni mfinhyia 18, 13 years, ama ɛnnɛ yi no asɛm no ne kan akɔ akɔyɛ kana kakra. Na asɛm no pɛ sɛ metie me firi abaayaa no ankasa ne maame hɔ. Na mewie a mama polisifoɔ aso atene no koraa mama wɔn ne abaayaa no aberanteɛ no adi. Biribi nti fa ɔdin sie kakra ma me. Soa Afia Maadwo ɛ. Hello. Afia Maadwo. Na wo ho te sɛn? Nyankopɔn adom. Ah, wo ho yɛ deɛ? Ara wɔ classroom anaa? Mpakyɛw daabi o, mewɔ fie o. Ahaa, mate saa sɛ bla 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 sheep. Ah, me yi saba. Ahaa, ɔyɛ homework. Mpakyɛw ano. Na wadaroma, mate sɛ wankasa wo ba, allegedly, prageani bi ayɛ no nyɛdoa bi a Ɛnyɛ, ɛte sɛn? Mpakyɛw Nana. Yei. Hmm, asɛm no si mmea ne mu no. Ɛno anadwo me koraa ne me ne fie, me meda locus. Nti anadwo no na saa akwaraa no ɔse pradeɛ wura no baa yɛ fie, yɛ fie wɔ Pentecost school mu hɔ. Nti bɔɔ no frɛ no, ɔna bɔɔ no ɔne no bɛba. Ɔne no yɛ free, na ɛnyɛ free sɛ ne mpena no no. Nti ɔka no nso nkɔ nkɔgya no, wanya dropping wɔ Adɛɛ. Ah. Nti ɔnkɔ nkɔgya no ma no. Ɔse Nti ɔmo. Meba o. Wanya dropping. Wanya dropping wɔ Adɔɛ. Aa bɛɛ kwan no soɔ nti ɔnkɔ nkɔgya no. Saa ta na abɔ tan Nti ɔkɔ ɔmo nso ɔmo kwan no a bɛyɛ eight sesɛn. Ɛnɔnwɔtwe anadwo. Mpakyɛ. Ɛna pragea rider no ka kyerɛ wo ba no sɛ wanya dropping nti ɔnkɔgya no wɔ Nti abɛɛ kwan no soɔ. Mpakyɛ.